Sabi nyame mpantungu yempesa kukuba ni bia wo na mmom ye nipa ide ede ne a papa ne bone bata nipa ho ti sa wo akwala ana abusuani bi wo akwala na eni adaduanan empa ho na akwala ni wu a we kukuba munkosie no munyina so nkosie no mukosie no so wia mo meka baatan no maame ne papa ne nyina no to ba no kura sabia mu sabia nya do be ma na anhwe no na ase wa anya kunu mpa monka obaatan na no mumfuto ene kosua mompa adwira na sabia musumula adwira momfa shide kakra ngum na momfa nwira adwira no mu wia yeah, adeshimama mamu nyina ha. Adia chene se de chenra, dedi kai e do twedi ampon kwa me ase. So aduma boya hwe nso aboye ho ban ma de chepa chi yan. Ye da so ti ase katramada bodwemu. Moja die mu afri sane. Ye do nyankopon ase so aduma boya. Ene eye fofie. Adia che ba ku biem. Ye do nyankopon ase ye nananom abosum ni asane ensamanfo akoyem wa ye da so ti ase. How de kukuhwi ase nyina ade akye ene ye besua ade se de munim no da biala da yesua ade ye ka tetesem abakosem adomankumasem amamre amane Sumsum Ahintasem ekwa nipa befa so obetutu de nan obehu na blabo afutusem anansesem abakosem ene papa ne bone ensonson a edantemu unya ne baabia jesana na kase TV se meka na se meboa eyemo anambeka wo YouTube dwumadi ankrofo di nyina na kase TV dwumadi eye soronko efisa also pa Abakosem amamle ne amane Sumsum Ahintasem a unya ne baabia da efisa obia ne nkrabia obia ne hyebre aduane a eya achechide dia no okrama tu humrika no wasa ho aduane a eye achechide dia no so okraman otu humrika no wasa ho e kire se de onyankopon atwero no atwero de wahyehyɛ no wahyehyɛ de wasan no wasan papa bi ene kan na se bi wo so onyame nkan bi onyame ka bia na sa sofu kodua opanko no kodua janhye wanya no ba bi kro na twero ne ka ho o se onyame onka bi so onyankopon ka bia na asa esan se onyame nka bi nti eka wodasani bi nko na nka wawu na nka boni ato wawade agu odwuma sei enkodua ne abeblese na nka ye utiri so ma na enso esan se onyankopon ka bi nti no ni nsusuye anya adwuma ye kwa da bia wabla bokoso wawalesem usikasem wadwumasem wakwantuom udwumadiem onamontuom bibia de dana kwam e otwedi ampon adawroma ede otwedi ampon ase na onya ne baabia meboa ayemo na mbeka obehwe YouTube bi obetietie nkrofo video so omoye eye sabe ensem ye hunhia obohu na ade ba ko bi da ne da na kese TV adawroma na oyade kese memma Abakosem amamre amane yesua de ekire Asante akan akan ya amamre ne amane ekwa ye fa so de boye bra obia ni ho opa kofa konfo bi boa oba konfo ba begina be bla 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 oboa eye program same ye video same ye no na osua eno onso di ka bi oboa empo ba ke to papa so opa ja me mame nka Abakosem de bia metuma ka Abakosem miensa kopem se odoma kwa betoro nsa afre me efisa me hyeble ne me nkra bia ho adwuma na meye enya suahunu mankɔhwehwɛ mankɔpɛ mankosua ɛyɛ odoma nkuma na dom ne me nananom nsamanfo adawroma ne kɔmemwa tena mpanimfo se awerɛrɛbo na te anadwobo akasa te de bia da me da me honhom onyankopɔn moa me so otwedi ampɔn so o mmani mre obi ade obi sika obi agyapade obi yere obi bibi owo na mmade kutu obi na se me hia bia me sere me nyankopɔn ne me nananom ne me nsamanfo a omo no moa me na mpo de onyankopɔn aye me no amani so sabia mu sabia nyaado sabe kafrache empadimfo se bayifo ba na nani nso ade obi o ye ne biribirefo afofropefo pesamin kuminyafo etrimodenfo onye nyame nipa de onyankopɔn aye o ma bia mo ani nso efise obi nya waye eya futusem kakra mbeba mo ene yade sua ye besua de efa kukuba ede ne fe no kukuba akanfo ka bibite kukuba we de waye kukuba
oye kukuba what is akasa no unim asechire unim de ko wie obi kura zo so nteda ene na amafo yi ya kasa kukuba obi a ya wawoba owu akwala no adaduanan 40 days mpama busumi mienu mpama na akwala no sebe no afirim no wawu sa ankwala no omi kukuba what is here oye kukuba no de nti efe no kukuba se enka na tete no esan se wo ya abofra onim wiase onim bibiala na ebra enuru se oto nananom wonse do na nananom abefa no no nananom gidiem eni amamle ni abakosem kire se sebe mu sebe nyaado onya meka ndi pa ho na mpo se wo bani pati bia mu ni sebe ni yiedie mu a esan niema bi mpa wantimi ameye ena okoye so okofa no abeye ni niema bi a oboabo an ho de aba ne hyeble ne nkrabia no niema bi antima nwie peye ebi so etese oba ne niema bi anwie peye ebi ne sai ne boble ne na adwena a ode ba wiase no ano amoabo nti akwala no sai ankwala no so wotena simpa obon se waye yalefo ono wontimi nante ne kon enyina faako sabe na pom dini nyina yie na koma mpo yesi tokro da ho empo ni nipadua eniama bebre entimi nwie peye te se onipa da sani ti de bialanda hospital akoniaba ayala sabia ene odi enti science enti no obesa akoye ne nhyehyeye no asa ayede asa ba fi se ne hyeble ne nkrabia ne dwumadi ankode ba no ne niama anwie peye na hoboa no anso na kwankro enti sa akwala no yen kai no nka enipa ho enti efe no kukuba no yesie no a sabia mu sebe nyaado yen koto adaka mfansie no yen mobo adaka mpo mfansie no nananom kukuo ya yehyem kukuo broni fa no pot no eno ne yede enwira semu ne akyekyere ne de na hyem ne yede ade akata so ne akotutu bola so sa akwala no kranka ne no yensie no asieye yekotutu sumula so bola so na yede na hye sumula no so yasie no yanzo so ene fe no kukuba oye kukuba ene etu niema nyina bom abufu achiwade eniema ensem fata ade adi musuo bafie ni nyina yaka papa ene bone abom enti yema ye hunu papa ne bone mu ensonson a edantemo ene akwala wu na so ye kukuba se ye befa amamle ni amane kwanso ade asie no se de be ya ye betuma to yi na enane ye gya no akwala no se wa mobo no hu yi a obekọ abeboabo no hu yi abayie abatene eba na ne ho nipadua bia entechema na ne adwene mu entime nka no na ne ma betuma wie peye se ni party bia mu nti no na nanom se akwala no ye nsoso tie kosie ne ba ya na enane ye gya no ya ka oma bom ye do mo trasia na ye fla omo entuma fita tie nie ye fla omo entuma fita ne afufuto edi kosua aguso na ya ka oma no ti empanifo ta aka kasa bi se enkwala de sabi omagimi omunimi nyansa eye abofla na esansa abofla nimi nyansa nti owu ayenyedai yensoso enti empanifo se we ya akwala wo wu sesi ayenyedai yensoso ni funu so fesa nananum nsusuye omugidiem ene omuhwehwemu eye ebisa nananum ne abosom ne nam all the time dane danyina no okwa bisa hwede yemem hunu ade ba ede ohaw ne abeble se beble abusua oman no nti no bibia nananum kwa bisa fese akwala asa no se wo so na yesu ana ni funu so a okwa onsa mabiem wanhwe yi a wo sa maame no ungu biem da wo sa maame no wo so akwala na yi so a se wo so se de panyina wu a akwala no oba wanhwe wonsa mabiem okwa na ekwayasi efise sa akwala no eyefi edema nananom enti duru ho a nananom dwuladwula abatai no oba ne be ma ni nyina e pa dwula ya amane de dwuladwula won ne afufu tokoko no tofuo ye de bia kan wano ya to bia pete afre nananom samanfo nananom madawuro mo nana asumasi a ofiri bia akọ na abusua ne bretuo abusuam omo akwala ba omo nchen akwala na saasai ti akwala no okọ no
so ya akwala papa enema bi anwie peye enema bi chiae wa moabo no ho anwie ena oba ya akwala no okono ka ye ka na no kire se nananom se enya ade ye bedi ho awereho efise enema bi anwie peye enti sa akwala no ya akwala ode ablabo papa ba asase so na yie betuma to yi a obebo o man ne dia okono onsa akọboabo no onsa amra tempo eduru ba bia sa akwala no nananom timi hye no nso ye betimi de bibi kura atwa ne nan ana ye betuma bu ne nam ye betimi de bread bi kura ate no kakra ye be wo akwala no bo sa hye nso de ne wa akwala no ho na akwala na sa akwa ba fi se wa ma ne yediem afa na oboabo no ho a oba ntino na che se e wo se ye hye se de be ya akwala no obesa akwa aba ti amamle ne amane bi ase bia no ne de abata ni nyina afem eni nanu eni nansa obonso oba no nananom ye sa amane no a oba no oba ofofora enka no hukuro enwui emponni ma bi ntimi nwie peye nanso no nananom bi de oba nu onu ama oba nanom achakura 40 days oba no hukuro nyina wu adaduanan obekọ okunu nchen enu ni nanu nansa bosome miensa pepe obonso oba no osa yedai afa yafuru wonderful ekaso afa yafuna oba na sa nyensen afa obewo owo a obewo trene ne kama akwala no ejina na so ejina blane maame no so kwa wo ya omre empo enempese obeto akwala ntise kosua na ye betuma to yi na akwala na ejina na so adaduanan ye be ya mamle ni amane bia yato abofra ne din no atrase etiefo ne ahwefo mfanto o madwenem ye wu akwala adaduanan pepepepe no na watwa wu ti obi wu ayese adaduanan ontwa wu hwe emuampo enimumura emuampo ewon kaye sema humro no man so hu emuampo ewon kaye so hu yesu yesi yesu abro no ma besi na pampam dane hu konkron onsa abro no ma so esi ma pampam abro no ma wo ya abro no ma te sede odo sede opo wasem sede se wonye ni patrene ne wakoma mu ye kronkron a abro no ma nsi wapampam da ensi wapampam da so otiri so obetuma si wonsa ho obetuma si wona so nanso wapampam de abro no ma nsi wapampam da efri se ansa na abro no ma ebetuma si wapampam no na uye ni pa wakoma mu te uye kronkron ho te obetuma si ho si wonsa na se wapampam se de abro no ma besi mapampam no ohunu bi da onyankopon bo wiase no wabo bia ne de ne hyeble ne nkrabia nananom sunsum ni ade bo mu a ode ma nipa eye bibiman ye ne onyankopon ma kronkron a kena ene yen Ghana asase so kena bia ni babia kena asase so a nufusuo ene wo sikafukoko ene ewo asase kronkron asase bidia odi ade esikota so kra fifie ene Ghana man kena ene Ghana nemum bone pesaminkumnya atirimoden afofrope onipa ka no nko ayie no odaka kesim wasida ya kese no nko ne buni di ka asem o wasika o nanso obeji ohiani de aka ne de ho enu nti onyankopon adome yei ebibi man titru Ghana man ya mamle ni amane a onyankopon de ma ye a eboa yei hwefiri bone ho eboa ye mi ehunu papa ne bone mu nsonsoye no ene ya to ni nyina to agu Abakosem a meka kire wi unya ne ba bia enti kukuba no eba saa na ye ka enane ye jana no na oba no so saa amunum hwa na nanom kwa pedro bitse nyamedua ya penunum krokro do so ya pe ote kwaku enunsuo ya pe no bi aka ne ma bom ya ba kaka drogu so ya pe ntonkum ya ka ntonkum a ahene man satia emekwa tintini ni bi ya pe be nson ya butire ya bu ano ya bo kaka dro kakra ya bo pepere kakra ya de aguso ya noa ya de ama oba tan na nom ya pe bi e de ama no edro bi ama no na wasabi na nsa pepe na yem kurawu be man de no ka no a ifra dade na na ko no ba no nkwa fikire bi no aye dai wanyensen na wawo saa bre na areho a no odie nyina no fofora be dai asa be ka ho obenya na henefa ompe wo petokwa ene obi wu na akwala ni wu a ebi yame amwa akwala oba no kwa onyensen biem
Obenyima obebla nante dunsifo ne akonfo ne malama kremofo papa ne bubone so ansa na mpo wawo mpo nyame amwa no a enye yie ifrise yamfa amamle ne amane kwan so amfa nkyere ne kwai kukuba wasoso furu no so wasoso akwala no so esu etwa adwadwo eye ne emfata ne kukuba mpo batai no kro obesua onsu nkwachiri eda ye bekana no be ya amamle no ada no ye besia akwala no sumula so ye amamle ekana no ewie efra wo muntu babufuo no okunu nyina ewie a sable su ni hobiem ya ka ye ni gye enti besremo mu unua bi sabe nyame mpantungu ye mpesa akukuba ni bia wo na mum ye ni paide de ni a papa ne bone batani pa ho ti sa wo akwala ana busu ni bi wo akwala na eni adaduanan empa ho na akwala ni wu a we kukuba munkosie no munyina so nkosie no mukosie no so wia mo meka baatai no maame ne papa ni nyina no se oba no kura sabia mu sabia nya do be ma na anhwe no na se wa anya kunu mpa monka obaatai na no mumfuto ani kosua mompa adwira na sabia busumula adwira mompa shide kakra ngum na momfa nwira adwira no mu wia monka na no momma no toni man kosua ni na momfranto wufuo na mu wia de aka no munkohwie ntungu nkwantanan so ana munhwe ngu nchensen so ana munkotungu ensuo bim na sabia mu sabia nya do moye sa amamle de mano a wote sadie sunsun boni bi kura na mpo enam so ma akwala ne ba ya ongo sa akwala ne bi da amamle ne amani wo benya na hene me kwabla kese wo ya di kese kronkron ta no konfo me na metima kire wo obi antimi kire wo da na nse na me ka Abakosem bi amamle ne amani bi panyini bi otie mi a ohwe mi wosenana uye nyame nipa na wo ye soronko wiase na kire sampa wo ye tano konfo me nka asem ho ahwa mi ho abasobo nipa ebo me ene sede enkyerɛkyerɛ a meyɛ ene adusua ne ne ma me kyerɛkyerɛ nkrofo no abasobo ne nhyerɛ nkrofo hyira me no sɛ ye konfo bi a kasa me wa ye kenten so Lufthansa Lupri ya esi airport ko oman hu kukuruba wote said ye wo kyekere tano de amosi sokura na abewu owu achi no kokua mo kyew ne no wasem ka wasamado ntimi nua wo bobla bi ahwe yie yenya hantan dwe akasesem amimsem emfafiri yeso bra ho ase kofom dafom bra ho ase buade feriade surade matenkama mu ne nyankopon hyira wo fi se mo am bible ne kutamo no o se sa obra ho ase a onyankopon ma wo so na ama ho so a obre wase unya ne bebia o hwei na na kase tv na o hwei kronkron ta no konfo na me mo kase na o ya die kase ni ansa na no subscribe share ma comment na fama unua wate na be kire wadwene bo nua amane na nua ma unua amane se o petetesem o pa Abakosem o pa amamre amane nyansasem afutusem ekwaya be fa so abebo bla afutu a ye be kire wa wo behunu papa ne bone mu nsonso ye dantemo afutu a beboa wa sabe wo behunu anam otutu se de wunya no me bia unya ne ba bia jese na nakasi tv jese kronkron tano eyire na o ya di ekese be kas ma kire wo emu ani miri obi ade wate emu ani miri obi obi yire obi sika obi ajapade owo ne mpanimfo se hwinhwima de ekosorosoro sɛ da ne da me ka kire mo no aboa kyekede o se ne nante ne kasa ne nante na were kyekere ne nante na ode bɔ no ho ban ne mpo ne nante mpo no e kire sɛ onyankopɔn adom boa no ɔno no nam na okote sɛ dua bi abuda hɔ a o se nyankopɔn meda wase obom yie kyɛmu adoma nyina afi sɛ sɛ minya nan nante etimi tum ne ka te sɛ memoa ma adoma mafo emu adoma enka dua da hɔ yi ke bum kume ke dua da hɔ yi ka samle ka bu akume ama mawu enso bia na dua na buda hɔ be se mfia pem dada da wo na enso aboa kyekede ɔde ne nante ɛyɛ na were kyekere ɛde tu ne hofo ɛde da ne nyankopɔn ase efiri sɛ nani sɔ de nyame ɔwɔ nani sɔ se de nyame si bɔɔl no
Timpanimfoɔ se aboa kyekye deɛ wɔde brɛbrɛ ɛbɛkɔ deɛ sɛ sɛ okuduro timpanimfoɔ so se sɛ ka mafa nko a enka kyekye deɛ ne di kai mesrɛ mo me nuanom mo menya sika ni brɛ ahantan dwɛ ɛna ada ɛmfa hwema o te sɛ deɛ ne abewu agya ho ka hunu sɛ kwakwa mo kye wɔ asama do wɔ twɛ wo ade bi a wo ye bia no kai wo wo me ne mo kasa yi ebi ade be chimpo ese na kese wo da ye wan sore biaka atumi ni nyankopon papa me yeye me ni nyankopon temasem obi kwa so no wo ese ekobọ mpa ya ma no wrong empa ya na akọba ama no enso nyame ni nyame ntie da efi se papa obeye papa bone nim de ekwa onam so nyina eto atwa nya wo mpa botanta na akọba ama nipa na be me na nyankwa ana nyame de ne bone be che no ah ya ka one kokua moche asem ka hunu sa moche wo asam ado wo twe wo ti so fa ni sika ni bre so obi na adada ne ya japade obi na adada ne ji ni bi firi ne nsam obi na abu no obi yire na adada no agi ni firi nsam na sika ne o personal interest pesami nkum yakuta wonti na wo gi ye ekwanboni bi na afa so gi obi sika ade ye wo japade we nyina no ukubu hu akonta kire kokua moche saable no na be hu so loko we eye je entimi nua twu firi bone hu ye nananam ka bone asem se tufo bible mo asem bia no we che futuo che nananam asem bloni mfa bible ma ye no ye nanana tufo o ka papa ne bone asem nyamesem ye ka nyamesem bi na me ka kire oro nyamesem ne bible mpo de ebe boro ye bible ase no bai ebe boro ye bible ensem bebiri bible omo de bekum ye sunsum omo de bebre ye niam ase omo de besay amamle ni amane na nka nipa de sani ntimi nka kasa me ye oba me ko wale me yonko ba me ye bema me ko fa me yonko bema akodi ne to sabe it make sense enam se bible kosi bloni na de be daada ye nti ene ya fasu hunu saa ne bema timi di ne yonko bema trum abodamsem ayalesem sabe aboa kura wonfa ne yonko aboa to ofa ne yonko aboa ne bobble e wo so ofa no nanso be ma timi fa ne yonko be ma efri se ya trap eto ya trap be careful bibia e foot fly ne nyina ne se ya mamle ne amane ya chi wade nyina no akwasi bloni se bibia ne chi wade ene sofo be ka cho se chi wade enyina ya abosom sem nanso oni se bosom ya de som bunti asakira no nti no aka kirewo enti amamle ni amane nyina ya to atwene sabe aboa pataku odini din ene bo na japade ho ban nananom de amamle ni amane ene bo ye bla ene akosi bloni de bible e de abeseye bibia enti bible e bai asakira na mecho bible e bai be bro ye e bai abebro ye amamne mpo ye ntimi nkasa ene ye de bible abebro ye ama ya chechiri yansa guachi na me betue ni paka papa na obia benya na katua baako enu ntia bibima ya brabo nyina asai abibima ya brabo asai ya mani ya mamle ni amane enura na obi ka asembi yesi ya mampani ya mampani mfo se ese on be yen hyehyeye ekwa ye befa so ede dai be ma hai mi de minim obi na eka ebu a sese ede dai gie omo de beba enam so amampanimfo no ma ya de ena yese mlantie ne ntimi ha dai enam se mampanimfo na ya de omo ya de o na me mampanimfo mi bisam se mo se mo be hyehye emla e befa so de dai ma hai obi ntimi mfa dai nyimpemanim ena mlantie ntimi ha dai e dai bia mo de ne price e beba na me sra me mampanimfo no se enya bia no mo de man no dai hyehye e beba no enya bia cement na anu ya 28 ye na cement 80 something ko 90 no eno so nhyehye ye man panifo mo de ba na ateso ana iron ross 35 million na anu ya last year and iron ross e ko 90 million ene ye man panifo mesre mo ye sua de o enye politics me mo bomachi emfa nkosi hwe ye president oya me papa ye panifo mo ye ewura mo na sebe mo ye foundation ye fapem mo kasi ye na sisi e beda
enti obi a wo mu ni mamu mpanimfo bia no wa ble ni Nyankopon ase na mom yesua de aban ne so obeye nhyehyeye e de amakwa ye mfa so e de edai be ma hai nyese me wodai me de ma hai o o ma de dai ma hai ye de price e beba na mebisa eman mu mpanimfo se matena se adwene ho se o ma to cement ni ayo ross ye huri cement ebo eko 1 million ayo ross eko 90 million 35 million eko 90 million cement 28 no and cement eko 1 million ebi ye 90 ni akire ebi so ye 90 ebi ye 80 something enti besre o man mpanimfo se o ma eton cement ni ayo ross a ena mo si aban tete petrol so ni ade no ebezi samre yente so 1 cedi kura no e man mpanimfo parliament ye wura o man panyini e de asem na wo ka fa ho twene no sesa na asa na so asesa ene o si pie ba kura 1 room sika wo be se no nya asem papa anye bia mo nkrofo a me hwe wo mo dai so ma wo ma misima wo mo okoto cement ne obekokira na asesa yesi atoto ne yemem enti obi wa abrochire na wa amana ehunu no kore anama ono ankasa ehunu a wote Ghana akro obekasa wudiri sika enti saa ne ma na ekoso no o ma ton cement ayo ross hard work edai ho ne ma ya yetimakuri noa more than 80% no edia na parliament omoka edia fa ho se muntimi nka bibia amfa ho dia ene na me ne mo nya adwene se mbetimi de mraba se mo be hyehye kwa ye fa so ede dai ma hai na me no nya adwen fi se na wusi 1 room a ene wan wi a wunsi 1 room nwie na wo se wo ye ne kama ato ties wom bibia wo mu a obeboka ekobe 400 million just 1 room wo so peniye pa mo amuzisi dai ene mo a busi dai me bo ana ene 1 room obeto ties kura be wi wo so tumu ties ya obeto ties be wi empimanim en chance a wo de boda so ene wuntimi nto ene nua wuntimi nto adaya ye pai nua yesi abamu nkrofo ha wo bibia so yatotum wuntimi nto en chance enadoabo nwense me kama ye nyina Ghana mayo enye politics sem me chiri politics en parliament kokotwea cheche ne mampam the same crocodile isiade enen chance wuntimi nto cement wuntimi nto ena anwea okoto anwea double triple no a kumasi yakura no a anwea efo no eko 25 million to 30 million and so double triple kese no double isle no wahunu and so na anu ya na say 8 million bibia asay wonu ma rekudi enti abasa efri say ade onyankopon de ma ye ya ye nam ya mamle ne ya mane so a ebema wiase aye soft aye mre e de ama ye ye nanano bekoye mwa atwe free feeling kekaye ho na obi koye bone a wosuro se wo to ade ye 1 million ode beji 50 million no onim se busum asomasi beche no nti onye no ya yedai ya to atwene amamle ni amane Abakosem America kire mu KUKUBA yi what da onte da ye nanano tete ene wo hunu bi ifiri se ya to niam to agu enti obi wo no ye KUKUBA ni amfa amamle ni amane kwan so ensi akwala no anya amane amama me no na ne agya no ana amame no a obi wu ana akwala no wu a awo kwanya me amawo mu biem enti mesre na KUKUBA no me di besia enti obi a bewo na akwala no wanya adaduanan 40 days na akwala no be wu no oye KUKUBA yanzu sofu akwala no so edin tu kukuom na yakosie no yesie no a na wiase ayi bibie ke sie no sumla so na mpu yebesie na sie ya edin hia yima yakata so ba ya efufuto oba no maame no okunu no ana so oni kunu mpa ana so be ma ni ho mpa yaka oba na no ya amamre ni amane asren samanfo amana todi amana kosuadi ni aka na no saa ble dro taja so oba no na wotwe pepepe hu kurawu be ma na nche okunu kunu ho na nsa pepe na sa boso
be wa kwala kama wa fa no ho afa ne ba bibia deda kwam ye mpa we ye petokwa enso so ne saa asem we kofa ne henefa okoka kire obi obeka sabo sonsem ya dwene nya adwuma China afa wiase nyina aboso ene Ghana China ye pe wiase pa ekuteska China ene China kura ti me bo abrofo no bosia se me bo a mo na mo kan me so me bo a boropo nyina agade entia odo abosomsom wabosomsem wonsusum sem onye dai onfani agro omai bia uko Asia wiase efana nyina omai bia fa ntuba pa efra bia ontoto na mamele na mani atwene abrochima mu mpo ye kokoya adwuma ya ene obi ko abrochira na efia yeye no bloni ode bible ba no oye na mamele secret enso ye jimi ataba ye nim nyansa ebiso onipa bia wanhunu na sede bia wo ye jimifo nyame ni watemu nyame na meka o nananom kasa yakato wa mamele kire wo se bema ensese bia musabia nya ado bema mpo woni bema bedi agro bia ekofa wo ba ho yato atwene nti ene de akowie se bema timi ne efa ne yonko bema oba etimi fa ne yonko ba se binyansa be ne wo mu ye jimi nti efiri se yato ya mamele ya mane ato agu yakofa kosibloni amamele eni ya mane ato ye ho so minya sa asem we kada kopem se ye bibiman ye be me ye ni aba ye ho so ni asakra ya adwene omampanyini bia na oman bia mpanimfo ebekwa buruchire akopɛ kwa ye mo faso nyesika taxes ahodo edi fra buruchire edi aba Ghana edi aba Africa na emom sa abrofo kwa ye faso a ohwe ne busua yie ne man eyie sa buruchire ye wo akwala buloni timema abrofo no president ni timema awofo ni sika kakra de bo akwala no school hwem ni niam bi kakra ekom de wa ye wo ba bi abetibi de card akwakoje aduane adie uni adwuma ya bosome ye bema wo sika kakra de ato aduane adie no eno de ye bibi man no ye mpanimfo no timi nkosuan se ye de beboa ye man am ye ho atoye because obey president ya minyi twi nya doa obey o man no mpanimfo minister MP a ekoy obefa so a obenya Ghana sika de akogu abrochire no ne na sefo adie no ya kasesem aya hanta ni dwesem ade a kire ese oyesonko owiase ntino onwene ye man ho kopem se Ghana man kokobo ena nananom de bomo se Ghana mpanimfo mansesa emfiri mo kwai ne pesemi nkum nya ne ne makwan bi so a ebeduru ba bi no mo ba prosem mo nyame na meka o obi mfira ni bra meso me so na kese so nananom Abakosem migina tano anam ene nananom nsamanfo ensam a yaka kire me mesam nkom Ghana mpanimfo mansesa madwen ehunu kwai mo befa so a mo de bepe amamle ne amane kopem se mo de abosom e de be ya adwuma yaka Tete atempon no na mo si asofo na mo do mbebu man a ebeduru ba bi Ghana mpanimfo mo be prosem mo eyenkom se wo ya maseda ho no ya sha fofrase mo de mo mfa nsan ho ne nhwa de ebeduru ba bi Ghana mpanimfo MPs eni mpanimfo wo lo mo be prosem mo enyem na meka o eyenkom se me de mabakosem ni mama ne ya meka no ya na watrase bi sese na kese kwa wadi mfie sei wanyini sei ensem a woka no enia no ye hwa ye ntiase osua firi henefa mankosua o meto me da me bosom ho din fisa de wono hene da no ono oto hene kasa enema nananom eda adi a omode abosom energy wo man ne to ho kai Tete atempon no nipatimi nyini che ya sebe kwame nkroma baaye obefa asa akwa no so edi tumi edi je Ghana ma edi si ho no na mo se mo mfa so a modi asofo no edi asofo na chi sebe krama ne wura no Ghana mpanimfo na nanom se mo ansakra madwene na nu nti amadwen papa mamutirim anwene Ghana ma ekwa ebefa so ebefa to papa efla na mo betra man ne so kwa ebefa so a mo bedidie ene mo yere no mo ma no a ebeduru baabi Ghana mpanimfo na nanom betimu so atua bia se woni mo wu ahwe na onse ne obetie se sofo we ya se ya na aba
waye sei unu adekro sebe aboa bi ebewu a opre nananom de ma mo mfato se asofo no mpa mo Ghana mpanimfo no mo control mo se remote no ene ma esisi no nananom na ekire se omo mpa mudi omochi no mo we de ekọ na mo mudi ekire no timpanimfo se obofo a ukodi na yawo no etuo ate aka no wa wudi na chide wo ye wira bi eye be na mabuo eye asem se be de nyame gyamo nyame nhyira mo tiranim nkyira mo mo obi adwen sakra nyame bo obi a enye obi amfiri bone ne nkeka ntwe obi amfiri efi ne nkeka ye ho na yemfa odo amapa emfa ntra ne nka hu se se wonu ya ho ka na ho aka nyame nhyira mo bye bye damase